Saa berɛ wobɛpiem wɔ Kumasi a, saa berɛ a me ne wo kasa yi, nkwadaa mmabaawa mmiɛnsa, nkwadaa nketewa koraa. Baako din de Selina, Caroline ɛna afei Charity. Wɔnom aka abom a saa berɛ yi wɔn awɔ akwadaa a yɛfrɛ no Dennis Owusu Ansah a yɛfrɛ no Nana Yaw. Wɔn awɔ ne sekan a wɔnsom wɔnsom kyerɛ sɛ Nana Yaw ako atɔ akra nananana. Adwene bɛn na ɛkaa wo a wode kan fii hɔ no bae? Wode kyerɛ me, sɛn na sɛn na wosi yii sekan no na wode wɔɔ no? Ɛbaa ne sɛn? Na Nana Yaw din rings a bell. Wobɛkae a, Madwoa case yi esii yi a, m'aberante a na ɔyɛ musician yi ɔfaa mu hweree ne nkwa yi, na ɔno nso din yɛ Nana Yaw. This time around, Nana Yaw koro yi ara bi nso na ɔno nso yɛawɔ ne sekan a yɛaku no. Ɛbaa ne sɛn? Ɛna ɛkɔbaa ne saa. Because wɔn susua. Nana Yaw yi koraa yɛkyerɛ mu a, afei na ɔba abɛkɔ senior high school. Afei na ɔba abɛkɔ senior high school. Esii wɔ Kumasi borɔno bi a yɛfrɛ wɔn sɛ Ahensan. Ɛhɔ na saa anwammerasɛm yi asi a nkwadaa nketewa mmiɛnsa atumi atwe sekan. Na baabi a wɔtwee Nana Yaw kɔgyinaeɛ no nso yɛ asɔredan ho. Asɔredan ho o, ɛhɔ na wɔkɔkum Nana Yaw. Nkwadaa nketewa. Baako kyerɛ mu a, baako sɛ baako na ɛfaa sekan no na ɔde brɛɛ no. Sɛ hwan na ɛfaaeɛ o, sɛ hwan na ɛfaaeɛ o, me deɛ deɛ menim ne sɛ seesei Nana Yaw daeɛ a, wansɔre. Abusua no aba abɔnten aba abɛkyerɛ mu, Nana Yaw braa panyin, deɛ ɛsiiɛ a ɛmaa saa nneɛma wei nyinaa nso tumi baeɛ. Wɔaba abɔnten aba abɛkyerɛ mu. Saa berɛ yi deɛ, menim sɛ akɔyɛ police station, aban asɛm a apolisifoɔ gu so a wɔreyɛ mu nhwehwɛmu, na mmom ɛwɔ sɛ metumi de ba ɛba bɛsom wo na wo nso wohu sɛ saa berɛ woba Kumasi a, asɛm a asie ɛno no a ɛnenam nkurɔfoɔ ɛɛ FYP, wokɔ Facebook, wokɔ Instagram, kyerɛ sɛ woba YouTube a baabi a, na mmom ne yɛpɛ sɛ yɛhunu deɛ ti pɔte asɛm no siiɛ na yɛde aba aba abɛsom wo. Ti saa berɛ yi deɛ woayɛ krado a, nsɛm a ɛsiiɛ nti a nkwadaa mmiɛnsa yi ɛtumi ɛkɔnspaaeɛ kyɛ sɛ ɛkum aberanteɛ akwadaa ketewa gye ne nkwa ɛfiri ne nsam no. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie mfiri abusuafoɔ no hɔ. Ɛbaa ne sɛn? Yɛdi kan ka no, yɛnni around nti yɛntumi nkyerɛ mu pɔtee bi si. Yɛdi asɛm bi wɔ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ wɔn di agorɔ, wɔn di agorɔ nti ɛɛ wɔn kyerɛ sɛ nkura no huru me nua bɛrima no nti ehuro no mu na ɛdane ntɔkwa, ehuro no na ɛdane ntɔkwa. Ana ɛkɔfaa wei baeɛ. Na yɛnim ɛkwan a sekan no faa so pue mu. Nti deɛ yɛbɛka ara ne sɛ, nkwadaa agodie, na sɛ ebi a ebi kyerɛ sɛ na ne mpena no ne wei anaasɛ ne mpena ne wei deɛ, ɛno deɛ ɛyɛ atesɛm. But nkwadaa agodie deɛ, sɛ yɛn nyinaa yɛnyini sɛ ɛɛ me yere ni, me kunu ni deɛ, megye di sɛ ɛyɛ possible. But sɛ mpena twen sɛ wɔne ne twe mpena na wɔbɛkɔ SS na ɛyɛ ne yɛ nti na wɔyɛ saa deɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ nokwasɛm. Agya, ɛɛ asɛm no, wɔn kyerɛ mu asɛm pɔtee sɛn pɔtee na esi dɛn na esi yɛ ɛmaa no ɔbaa saa ɛne akwadaa no. Deɛ meteeɛ kakra ne sɛ ɛɛ akwadaa no ɛretwerɛ interview ɛɛ ne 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 case no ɔtwerɛ ne case na ɔyɛ sɛ Selina no yɛ sɛ me nua Nana Yaw no bɛpɛɛ n'adamfo Caroline. Eti wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ ɛpɛ bi wɔm ɛna sɛ wɔn te aseɛ ɛna ɛkɔfa wɔn twi wɔn twi baa ɛba ne ntumi nkyerɛ mu bebree because menim sɛdeɛ asɛm no si yɛ pɔtee saa na mɛka. Yɛtetee so sɛ ɛyɛ ɔbaa no a yɛfrɛ no Selina, ɛyɛ ma ɔde sika bɔɔ no. Ɔne ne ndamfofoɔ bi ɛna baako baako na ɛkɔfa sika no. Ɛhɔ no nso so wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra. Ah, deɛ Selina no kyerɛ ne sɛ eh, Caroline ɛna sika no yɛ ne dea, ɔno na ɛkɔfa sika no. Ɛna n'adamfo Charity gye sekan de maa ɔno Selina sɛ ɔmfa nwo me nua no. Dɛ me nua no ayɛ no, ɔfata eh, sekan. Nti ɛkyerɛ sɛ asɛ me nua no menim deɛ ɔmo yɛɛyɛ ba. Wɔn kyerɛ sɛ me nua no ebu tu baako like sɛ ɔtry sɛ ɔsa n'ase. Ha nti nsaaseɛ no ɛna ɛma abufuo baeɛ a ɔkɔfa asekra no. But sɛdeɛ meka sɛ yɛbaa the case of the incident no, eh, the scene of the incident no, ɔbaa no kyerɛ sɛ CID no bisa no sɛ n'asekan no ɛwɔ hefa na ɔde wɔ no, ɔse n'asekan no hyɛ no ne side sei nti before a case no bɛsɛ ɛnyɛ sɛ me nua no de ɛbɔɔ no twɛdeɛ bi na ɛkaa no na ɔrahye kɔfa asekan no baa na sekan no yɛ den ɛhyɛ no nti mi sɛ ɔmo plane sɛ ɔmo ba ɛna me ne CID ne ne nkora no baa aha yi baabi asɛm no si yɛ no yɛte kaa mu ayɛ ba no Charity no ka kyerɛ Selina no sɛ meka kyerɛ sɛ wobɛyɛ awie na wayɛ den na wanu ho ɛno yɛ indication ɛkyerɛ sɛ nkora no wɔn di nkɔmɔ bi ansa na. Kyerɛ sɛ that means wɔn tena ase koraa di nkɔmɔ sɛ. Edi nkɔmɔ sɛ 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 ni ɛkɔyɛ ana wɔn kɔyɛ nti sɛ ɛɛ wɔn ahyɛ da ɛna sɛ ni sɛ ni deɛ ɛno deɛ. Mokɔ ɛɛ baabi a akwan ne da eti sɛ wɔn sɛ wɔn de no kɔ KNSC hospital mokɔ yɛ no hɔ nso asɛm no kɔ si sɛn. Okay, me kɔ KNSC hospital na. ɛɛ baabi a egyina yi. But ɔyɛ somakorɔ ba ɔpɛ agorɔ ɔpɛ bɔɔl snooker ɛneɛ yɛkyi sei snooker bi si hɔnom a ɛwɔ aseɛ hɔ kakra a ɔtaa bɛ bɔ snooker bɛgyina snooker no ho ɛdi agorɔ kakra fine but sɛ ntɔkwa deɛ mente sɛ Nane Yaw ɛko wɔ abɔnten da ɛtumi ka sɛ Nane Yaw nyɛ obi a ɔyɛ bahat bahat yeah. Yɛ yɛfi ɛɛ ɛyɛ mu fie hɔ ba no metumi sɛ emu nkyɛ da nwa sa ntwe. Na ɛɛ wodi akɔkyɛ baabi a wɔn wɔ no sika no tumi sɛ ɛnyɛ baabi a wɔbɛtumi aka sɛ bi a baabi a wɔbɛdi agorɔ anaa mm, biribi mm, saa mm, nti wohwɛ a dɛn pɔtee na ɛbɛma ɛyɛ nkwadaa nketewa bɛtumi abɔ wɔn ti mpɔ sɛ yɛbɛwɔ obi sikan wɔ ne koko so na. Okay, uh, the day no ɛyɛ Monday no I think sɛ mobɔ afei hu sɛ me maame dɔɔ no yɛayɛ no foforɔ mm. ɛnyɛ sɛ incident wei siiɛ na yɛayɛ dɔɔ no saa Monday no awia no ɛna na wɔyɛ dɔɔ no ho adwuma nti me nua deɛ ɔdi m'akyi ɛna na yaw ɛna na ɛwɔ dɔɔ no ho a wɔboa kapitani no ama no ayɛ nti wɔyɛ adwuma no wie na ɛɛ Evans deɛ ɔdi m'akyi no yɛ sɛ nana yaw pra sawdust ne ɛyi na ɛwɔ ase na mekɔfa adeɛ wɔ adwuma mu ayɛ dɛn aba Enti me nua no kɔeɛ a ɔnnya mmɛduru fie koraa na ɔtee sɛ sei asi. Enti mɛtumi aka sɛ ana ɔpra wieɛ no so ɔne ɔno Nane a ɔno nso ne n'akyiri ba Divine ɛbɛtenaa fie no anim a wɔredi nkɔmmɔ na obi somaa Divine no. Divine no baeɛ na na Nane a ɔnyɛ den ɛnte hɔ a later na ɔtee. Enti ɛyɛ within bɛɛ an hour ɛna Nane a ɔfiri fie a yɛte sɛ waba this side a yɛde sekan wɔ no nti deɛ drive no from fie ɛde no baa ha deɛ mentumi nkyerɛ but possibly mɛyɛ gye sɛ ɛyɛ nnamfoɔ no bi na ɛtwe no anaasɛ saa akasakasa na ɛde deɛ ɛbaa yi baa yi no na ɛtwe no from hɔnom ɛde no bɛduru ha because aha nyɛ baabi a wɔdi agorɔ but ɛyɛ saa akasakasa na ɛkɔ so no ana wɔdi akyire yɛ dɛn ɛbaa ha. Nti sɛ yɛbɛte ase yie a, yɛhu sɛ mogya no bi wɔ hɔ. Mhm. Nti na nkyɛn ha mo nso so. Kakra wɔ ha. Kakra wɔ ha. Nti aha na ade no sii ansa na ɛkɔ pie hɔ anaasɛ. Ɛɛ mɛka sɛ ade yi sii wɔ asɔredan yi a ɛwɔ ha sei n'akyi. Mm. Asɔredan no yɛ mmienu na ɛwɔ hɔ nti asɔredan no mmienu no mfimfini ɛna adeɛ no siiɛ. But esi wieɛ no, I think sɛ nkwadaa no ɛtrae sɛ wɔn de no bɛkɔ hospital nti nkwadaa no ɛna epagyaa no de no baa ɛkwan ho ase yi mm. nti ɛbaa kwan ho ase yi ansa na saa Bank of Ghana police foɔ yi adwene ba so a wɔn baeɛ a wɔn bɛsɔ asɛm no mu. Ah, ɛna ɛmaa mogya no bi sɔ gu fam nti wohwɛ a mogya dodoɔ no ara wɔ mhm. akyire hɔnom saa na ɛsi yɛ. Nti kyerɛ sɛ maybe sɛ wɔn de no kɔdu hospital no wɔ afiri mu dada anaasɛ. Ɛɛ menka sɛ wɔn kɔdu hospital no wɔ afiri mu. because yɛkɔ hospital sɛ bɛdi ka ka no ɛka bi wɔ hospital hɔ nom ɛkyerɛ sɛ eh, hospital foɔ no yɛ adwuma kakra ansa na akora no yɛ den ɛfiri mu because me mekɔ hospital ne yɛde tube bi ahyɛ me nua no mfe ase yi asaa picture no kora masɛn de ama mo mm. a ɛkyerɛ sɛ na wɔn try sɛ mogya enwunu agu ne mu no wɔn bɛtwe Nti hospital foɔ no yɛ adwuma before ansa na me nua no yɛ dɛn efiri mu nti me nua no kɔ wu wɔ hospital wɔn wu wɔ efie. Yo ɛɛ sisi a na asɛm wɔ esi ɛyɛ ɔbaa no busua ɛyɛ Selina ne busua Caroline ne busua na Charity saa nkɔ nkwadaa mmiɛnsa no wɔn busua no abɛ anim abɛka biribi abɛkyɛm sɛ bi a sei ne sei na esi yɛ anaasɛ sɛ. Biribi saa nsi yɛ ɛnora kora nyɛ ɛɛ police station hɔnom a yɛkɔ hyia yɛ a anka Selina no ne maame. eh, Caroline maame ɛne Charity ne maame nka menim wɔn da. Charity ne maame na mɛka sɛ watena aseɛ hɔ nom akyɛ. Ɔn sɛ Charity deɛ yɛne ne fie no, me maame mu fie ne baabi a ɔte no ɛbɛn yɛ ɛbɛn kakra nti mɛka sɛ ɔno deɛ menim no. By na menim sɛ ne ba na biribi saa yɛ dɛn asi. But ɛkɔhyia police station koraa obi ne hɔ nom a Charity ne ne Caroline obiara maame nhyɛ da koraa nkyea me da. Selina ne maame na mɛka sɛ wayɛ asɛ ne werɛ aho anaasɛ wayɛ remorseful ama ne ba no a wɔtumi ba me nkyɛn bisa me sɛ ebia yɛnhu wɔn mmɔbɔ kakra anaasɛ yɛma nneɛma mu nyɛ dɛn ɛnkɔ fam kakra na meka kyerɛ no sɛ wei deɛ akɔyɛ wu asɛm nti tumi no nyɛ dɛn ɛnni me nsam. Megye di sɛ w'ankasa woatie na da biara meka sɛ woahunu. Ɛwɔ mu sɛ tete no na wɔfrɛ no sɛ bagyimberɛ. Tete no, sɛdeɛ na wɔfrɛ na wɔfrɛ no sɛ bagyimberɛ. Baa da biara meka asɛm wei sɛ wɔn a ne yɛ so wɔn agyim no wɔn koraa na na wɔn nim nyansa. Because twerɛ no a yɛrekekan ne sɛ nteasoɔ aba bɛma akwadaa sesa afiri ne bɔne ho, afiri ne nneyɛɛ bɔne ho. Woba yɛ sukuu mu a yɛyi mmaa no ayɛ dɛn afirim because yɛ sɛ wokɔ buroni kurom a yɛmmɔ mmara, yɛmmɔ mmaa. Na mebusa mo, saa buroni kurom hɔ no a moka no, mokɔ hɔ a mmara a wɔde yɛ adwuma no, ne nyinaa na mode ba ha bɛyɛ adwuma anaa? Ɛne sɛ yɛnya wo buro yɛnya wo akwadaa wɔ yɛfrɛ no sɛ aburokyire pɛ ne yɛtua ne ka. Ti adɛn na ɛno nso deɛ mo apply the same thing ɛwɔ ha? Hwɛ, yɛwerɛ fi sɛ yɛbɛgye atom sɛ yɛyɛ abibifoɔ. Yɛyɛ abibifoɔ 100% yɛyɛ abibifoɔ. Na yɛ culture nso ne saa nkurɔfoɔ no deɛ no ɛnsɛ. Wate aseɛ? Because kane da bi a meka asɛm wei, yɛsii so a yɛba sɛ wonam koraa ne sɛ wohyia wo tikyani wɔ abɔnten a, sɛdeɛ ɔyam bɛsi bi ahyehyew, adeɛ kye a woanhwɛ yɛ koraa wonkɔ sukuu. Agye sɛ wopɛ obi ma ne kɔkyerɛkyerɛ wo tikyani mu deɛ nti a that time na anam abɔnten. Saa time ɛbɔ 7 a woyɛ akwadaa a wontumi mfa abɔnten. Ɛnnɛ yi woahu deɛ ɛkɔ. Nkwadaa nkete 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 baabi a mpanyinfoɔ tena baabi a mpanyinfoɔ di agorɔ ɛhɔ ɛna wɔn tena. Wei wo nkom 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 no na yɛ mpena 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 asɛm yi a nkwadaa wura wɔn adi sɛn? Wɔn adi sɛn? Ɛdeɛ na ɛbɛma nkwadaa mmiɛnsa ɛbɛka abom akɔ akɔkum abɛɛmoa baako. Ɛdeɛ ntia? Wɔn adi sɛn? Ɛdeɛn na ɛbaeɛ? Adɛn na seesei asɛ yɛrekyekyere yɛn man ne yɛrekɔbɔ ne fɛ yi ase yi? Nneɛma nka akyi. There are some things bi wɔ hɔ a yɛ ignore ɛwɔ sɛ yɛsan implement yɛ schools no. Because I remember me back day back in school, Mr. Tony. Na ɔno hu n'anim koraa na kyerɛ sɛ n'anim a ɔde bɛwura class no koraa ka biribi kyerɛ wo. By na nkwadaa aba nsuro biribi a ɛmu biribi a because sɛ yɛgyaagyaa wɔn na yɛaka akyerɛ wɔn sɛ school mu hɔ no meyɛ mo abaa ɛno nti wobɔ akwadaa abaa a na kyerɛ sɛ ɔtumi kɔ police station koraa kɔkɔ report. Wate aseɛ? Ɛno ɛne ɛne ɛna ama nnɛ baabi a yɛaba aba abɛduru yi. Baabi a yɛaba abɛduru yi, ɛno na ama nnɛ yɛaba aba abɛduru ha. Na nka ɛbaa ne sɛn? Nneɛma a yɛyi no wɔ yɛ TV so, yɛ radio so, yɛ internet kyɛ sɛ baabi broni na ɔno de adeɛ no baeɛ no ɔregulate. Wo sɛ wote ha esua broni sɛ broni kurom yɛ mmɔ abaa ba ɔwerɛ fi sɛ broni kurom nso yɛwo akwadaa a yɛtua ne kɛnti ɛno ɛno nso deɛ wobɛyɛ the same thing wɔ ha sɛ yi. Ɔwerɛ fi sɛ broni kurom ɛkwan sɛ yi a anadwo wo nsɔre no ne ayɛ ɔwerɛ fi. Dabi a meka sɛ saa alcohol alcohol yi a mo se ɛbɔ yɛfrɛ ne sɛn ɛfiri sɛn bɛyɛ 8 o'clock ɛkɔ na yɛnyi ho yɛfrɛ ne sɛn advertise ɛwɔ TV so no nyansa biara nim nyansa biara nim ɛnɛ nkwadaa mu kitakita wɔn phone ɔkɔ internet ɔkɔ TikTok ɔkɔ hehe ɔkɔ hehe fa saa nneɛma wei nyina ɔkɔ ne phone so ɔtumi hwɛ. Na nkwadaa no koraa no a wɔka no, woyɛ sure sɛ nnɛ Ghanafoɔ nkwadaa, wɔn da 8. Nti woba Ghana ha yɛahyehyɛ mmara sɛ ɛfiri 8 yi kɔ ne yɛbɔ alcohol ho advert wɔ TV so. Deɛ ɛwɔ sɛ moyɛ no ankasa deɛ monyɛ. Deɛ asie no no, nkwadaa nketewa twe sekan de akɔwɔ yɛfrɛ ne sɛn. Abɛɛmoa a sɛbi afei ɛne nka wɔreba abɛnyini yɛnim deɛ ɔba abɛyɛ. Gye ne nkwa afiri ne nsam. Jew pay money transfer bi a na wɔ Canada, wowɔ US, wo send sika na wode aba Ghana. Make sure sɛ wobɛ download the application ato wo phone so. Jew pay wo send a use promo code DJKA, DJKA. Wobɔ hyɛ mu a wobɛnya sika kwa de aka wo sika. Wode ɔsend abrɛ ne Ghana nso yɛntere kaprɛ. Jew pay ɛyɛ amansan boafoɔ. Kae sɛ ha ɛyɛ DJK Nyansapɔ TV. Subscribe ne press notification button for more uploads. Meda ase. Akraw. Bye bye.